Memo bibia kwaba by Emergency Ghana TV. Mido bibia so the Emergency Ghana TV. Aye #1 channel. And then so ejeda fofo ebusia. Story eneme saka e wo fidem ha say no yenya baby de nasem. Abeda MFK e wo Lawson TV. Na some of the buy no. Ye koni nkuti mu nsem emra nanso ye sre ma no se mo ne be ma wo a aye amamu fa full responsibility no entu be ma no so odo be ma no be boa onsu hwemu na nso boa menye wadwen se esan se eye be ma no right so hwa akola nti no na moja responsibility ni e dey edi amano at least we dey want me support no kra na nya ejume bi na ye na munja se mutifie no enti ye mami asemi o se be mo ne na wo be ma na ye na adwen sa akola no onhwe no enti ye nsem ne yakoni nkotie mu nsem emma nanso channel so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section ase kame ho ne go hwe video no emma ye fro say obaya yo anopai de ne de onam me pa twa anopai de boko me hu abrantie bi na me ne tinai me ba twa anopai de boko me hu abrantie bi e wo abu akwa na me ne tinai me ne tia na nyinsen ba mu me pa twa otu kwan kra wa ankra me okoye 3 days time no fra me ka kire me so akwa akudru enanche free wo mantini nka biem be 2 months no on film ntimi ana me yanga kra to me ho ne ma eti edi be 3 months or 4 months no and was sending me 1000 or send 1000 me fan so na me twin tobi ma if you work on no so man sante nka biem sika odie o ti me wo ye kra no kofo ada roma no mo boaboa me ebesine enti e wo ma ofre me so me frɛ no na baby am ti me rent aso na me frɛ ne ka kire no se me rent aso and was see you wate mama e free one ko free last month me si na wa block me frɛ na onfa ena me pacho me de ba ha no musei me pacho be me rent aso ye tu me ena once o yi tu won hwe ne ba no ena ma me de ba ha no musei free since then be si na on send chop money ma ye oba ya be ma your friend say me pacho yi man rekwa me pepra ko yi ma ushia no e me pacho e bo akwa motena che yansa na otu kwan me pacho ai e di be say 2 years na abusuafo nim me pacho me maami na enim no betina ne family ni de me je ne maami no ba na me frɛ no ne ma da ne won kran ba ma nko ho no moda ba na one maami ne kasa wo fon so wo hie ma no wo yere me pacho de bi no wo girl me pacho de bi wan ko yehwim wan hwihwim me pacho de bi timotena 2 years ni nyina na mote dan ba kwa na se obi ate ne baby me pacho rent dan maami na me ne na netim tama unya nhia na wote me pacho na me wo mma da fie nti wo hia no na no no ha dan e ma otukotena dan ni mu no no tu be kan wo ho ade no no nso ten me pacho na ne ma da ka ba ko na no de ya adwuma free crime be kumase nti na owon crime iti warrant dan ni ma me de no abeka me ho e wo kumase no bi owon crime de o ye de ne hia no abu akwa me pacho ka na omo de ba na ko no fa driver ne be pake e wo menshia gawo ti ebu akona medi ho no nti obe pake ne car no won chen ho na akohia no ho me pacho na mo bi so madam fuge obi so na me ho no wadam fo na ye connection no me pacho okay so 2 years ane ne tena nyina na problem bi wo ho ana me pacho de bi na me ni problem ba ya na ye ntokwa na ya na eba ye ntokwa ben me pacho bi wo ho no ma o kan asem bia na me so maka bi a kire no ase eye me wo bi wo ho a ono monsa no ono monsa nti na me mpene nti asede ya na de ntokwa nti de no kan so ka bi kire no me pacho bi ono ma wo sikurasini misumisu na ye kurasini unye kurasini anka be no monsa kasa eno ane nsem a wo ka kire no de nti a me pese mi hu se time wo Ghana na problem wo ho ana se bibie ni ho no wo se oni be ma na te dan ba ko meboa efie mienu otu kwan no so wan kraw kwa be na afa so hu se o akwantum me pacho kodru ye no 3 days time and wo frɛ me ka kyerɛ me say makwa akodru na me say obi a menyima me ne te dan ba ku na wo ko wan kra me wo so wakwa akodru no ti me kra na me nyinni bet na me frɛ ne number ni bia na ekɔ end sa ne ma me hu say eye no o country me pacho wo frɛ me so Germany bet
Why will be a minimun no, I saw away, Taki, only Germany. Bema ne frɛ wo no no so Germany. Ɛna nipa wu nim ɛso wo Turkey. Ana mente ase. Me pacho nipa no na danfo no na so Turkey, only Germany. Wadanfo girl na oye connection no. Pacho boy na danfo. Okay. Me ni free so Turkey. Dey na bema ne hyɛ dem. Na watimi anyinsen. Etu kwan. De di kan wan kraw. De atoso mienu asem wo Germany. Wo hwehwɛ mu hu sɛ wo Turkey. Dey na eba masa asem na sisa. Mente ase oba. Me pacho ko na me ka so no mo nsenti na ntokwa. Ewo mo ntem. Mo akwa ma na ko pie abusuafo ntem da. Me pacho. Abusuafo nanim. Me mother side na first so no mo nsa na se ye kwa me friend ma me ne ka kire no. Sa nsa na wono mo nti na me ne. Ne ma me wa Accra. Na so ono so Accra ho an otia but o de car no e na ba kumase. Nti wa misa ne se wo so wo Germany na matese wo Turkey wo bisa be ma no. Me pacho me bisa no. No o se sen. Bisa ni bia o se an tokwa na me ne kontu ontimi ni mini nkomo na brabo mu nkomo ontimi nka bibia ankyere me. Nyinsa ne de wagye atum se ne de a. Me pacho ai. E na ontimi no wunni abrabo mu nkomo. Okoye how many months ni? Me pacho ko June last year no koye. Last year June. Enti sa last year June no wasende usika sen. Me pacho me tama me kasa me nyemo o sende 1000 no. Tama me kasa me nyemo o sende 1000 no. Na actually nso o sende 3000 e kan ho e free since then no. Me pacho nsane miska bia. Ko 1 year ni sika bedu ho ye 4000 Ghana cedis. Wa friend abusuafo ne ma me so won number wa friend no. Me friend ma me ne ka kire na. Ase first ni so ntokwa ba ya ntem e bo otimi kaseti ya me mada. Na me so e bia maka. De na okati ama me na so ka de ntia ne ma me. Me kase ehiafo. Me ba na me be wo iskafo atufi ama uska. Na wano dendende na me so maka bia kire ono so ma me sane ma me so akwaji skedru. Kagu ade enimu. O se uka se ne kire no. Me so me ka kire ni se ne o ma me sika na o ka so wo na ye ehiafo ma me so akwaji skedru. Na me so me ka Lawson FM. Nti me bisa se wa friend ma me no. Me pa try me friend ma me ne sian ne ba na bona ma ne se me makọ wo so akwaji skedro dia sika no wo bi pa obetimi ha adan 200 million kura ma madam bet skedro sika die ontimi fa ha adan ma me. Na sikadro sika ye di. Obi aso waji sikadro sika se ye ni o. Oba wo ye de adwuma. Pa try na me tonton tade. Mbacho ye de adwuma oba akeka ho ma me ne enko ye nimwae o se sen na me tonton ne ma ntade na chese se wonya adwuma me pacho debi ade ntia ko yi ma de beba me pacho nya ni sa asa me wo no me nya problem o me fru me nti me ya bibi gidigidi ana ye me ya ofa Ima good morning Emmanuel good morning hello good morning mommy. Pacho pombo ko de Unyadon. Manya ntie se wo Canada ye kan sen country ni e fa Germany oba Germany ni he fa ye ma adwemra ha ma me wai e na he fa me pacho mate se wo Germany ni Turkey nti de ai ne ye fa Pacho me wo Serbia. Wo Serbia Pacho. Okay na che se Germany ni Turkey ni kra oba ya wo ne na wo no onim na nya no kra ada na wutu kwan wan kra no Pacho me wonche mu be adinti amanka nan no eteno madam emu problem say me kase me kan radio we so a ye wi me ba me twa ne simple e ho no me ye mfom so say manka no sana metimaka. Because ima problem bi ani woni ne ntem a wo so won watena 2 years mote dan ba akum wutu kwan wan kra no koduru ye so wo Germany sesi aye no wo kasa wo so wo Serbia dentia madam problem de bebre wo menene te problem de bebre wo ntem mitimi high dan man 1 month no ni firo akokoni yatum akope dan fufu bisane te within a year how many dan na me highway bu akwa abonten so de ma no bisane ono anka seti ono onyia no nanu ya
dan he na wuhia no ma hide ama wait matena mu ama na do even 6 months da. First one I mean no me no kwa yetena mu ensanom ono monsa wo se menyi me niam free dan mu wo no waye dede wona na wo ye dede yan friend wona na wo ye dede wutimi yi me niam go abonten say wo pam me nkwa me ma me wonom wono monsa na wo ye saade no. Madam Pacho Koima Pacho de ne wono mbeti na mayaka Ima dia me pese mi woni se obai so no na wo se ukoye ne dan time aso wenya ba bi ntena akora ne hwemu ene niam akora betoto se opemfo a wode kwa wo so ne nyina wa anye akora ne hwemu se ye be ne dan no be ne dan Pacho ne o mu ne se ne tu kwan ni ankasa kwa ne tu kwan madam ye kase one Ghana city kwa me fa bi ye den empo from ninsem me nyu bi ase madam for na den enye madam ni o onu ankasa efia ofimu ene bi na dance so onmusa na ho se ti kabben ena nankasa eyi da na nyu se mu na wu Sano say why na trend me ba ha sika bia me na bia ono na me send the man o so ukoye nyina no wa send ne 4,000 Ghana cedis ayampa o se ma send na 4,000 yeah madam nana FM there was some of the receipts ni bi wo ho. There was some of the media me forward this receipt ni from time I started saying this can forward receipt na mabo. Rich one kasa so sha sika sen na wa send ama no. Madam, yes me international make. Sika ma send ama no na boom more than 10,000. Wa obua okasa obua ya mese okasa obua obua okasa obua me wo ye me ma me na kopa abosia no odi beyi me eno kra ye fra wa na wo mfa wo kwa ye no na wo busumi mienu ekomo de me sa busumi mienu e ma me ka sa me de beko ba bia beko ma ka sa me de kwa wo na wan kasa so wo mpa adwuma nye oba unfa won sa nya adwuma madam ompe bre ma me obua me fra ka kira o sa me wo ye me nya problem e wo me fruma a me kwa ye metimi akotwa ni se wa na de na be hye wo na atweko me hide 2 years na de ma wo so sofo say edan na utimu na sofo ede one na 250 ho o se ne sofo say edan na ye den ono ote wono de no no ne ka kire o se sofo ne se dan na ye den madam koyi ma no o se sofo ne se aye den o se fie no ote wono akola na wa wo no fie wono emu akola na tena madam if you my hide them out 2 years ante am pass o hide them 2 years ansa no woko me pa cho obua o han sen me pa cho han ni 1 year na also woko last year June nti say ye wo April May June aka 2 months kra nti abanisa na so time aso ye 2 me pa cho baby na me wo no me sofo na ka kira me se me mfo na me fra o ka kira die nti na sofo ni si to free ho me pa cho ka kira me se me ba no as a problem hono man wo bo brim enti me kwa so gidi na me koya na opam atade de hye me ba no wa na wo bo brim na me fro ka cho se bra se na sofo na ka o e na to free ho na aka ba yi kra na me tu afiri ho na wo si yo wate ase ama me free ho no mo awie nti ada na nkoji sika wo sofo wo nkochi rent foforo be ma ha dan de watenam sese nka June na beso nka time kura nso ye bia no oboa no ho aba be renew wo se sofo se me ba ebo brim eno apam atare ahye ntimintu utu ya de no anko sofo anko jisika Emmanuel madam me pa cho sese rent no senka ba bia wo han ma no timu kura nka June ya time na so akra no so bobo no wo so wanya problem kra wo na fruma mu ni ade eti kwa be na e be fa so ape ba bia ma na tena they say me buy no kwan agent mo dey fine that as say kwa me ya me ho na ya me koye part time ka credit send me to my boy sika no wetin ma send me because me to me hwe say me ba be da bonten as a father me to me hwe say
nti si ade nneɛma na ayɛ den nti wo de na mobɛkyɛ no ɛna medi so matiti ma sɛ nneɛma mu ayɛ den a na ɔka bibi sɛ nka wo maame kora betumi aboa no wo sɛ akora ne yɛ involved na ɛsɛ ase o asɛm wo nya asɛm kora nka yɛsɛ edu baabi edu matiti nka wo no maame nkasa ima wo no maame nkasa na ɔmpɛ kakra ma no na ɔfa ha dan na ne edwetire bi kora na mobɛbɔ na madam abayo na ɔte wɔ no adibu a yɛfɛ na adibu oni baako se wotimi bie wa no to the state say wudi me maame atema wonnim ne da wonni me nhia wo bibia da ne ka cho say nneɛma bi wa wo yɛ no ebe cause problem later obakan bia do ne bo ade no odi wo maame atemo bia wo nhia ne da den tumi no wo se obetimi edi natem bi madam won oto otimi bie na no ka che maame se maame akɔgye sikeduro na maame gyimie na ɔde awo me so gyimifo wetimi ka che me se me gyimifo kotwi ni be ma te se me akamitimi high down several down the mouth wetimi ka sa asem ne kyerɛ be man oboa menyemo no ɔka kyerɛ me se wona wugina wɔ no ka no kora wo ka kyerɛ me se wo kora wo ne me da konti a me be ma no ka sa asem ne kyerɛ so wagimi no wo se wo ne me da me ho bɔn me ho kankan e ma me fro wo fa ba ko ka kyerɛ no first na menyemo no na me ho yɛ kama se de wo ne me da white wo ma se wo na wo bie wa no ka no wagimi me ba no hu hia me ntimi the best solution no na yempe the best solution imano otimi aka kire oba se time a woni ne nyinsen ye no otimi ka asam ne kire no ono adam me nka asam ne ya ono oye obi a atoro ye fe na atoro wo kan ye ma wo fa bi kwa ofro ka cho se pa me cho e ma wo di kofia wo to kofia ma me kan no kole oh madam na no na te wono obe ohu na okasa de na no dankasa yima me de akra na sese ni hu hia me na akra no abeto ni din enso ne me be so yima akra no abeto ni din ka jo me ntu ni din adan madam ma hombo ana enso ye me pese yima nka no abusuafo nkasa wo ma me wo Ghana ha abusuafo na omometo akra din fefefe na pe ba bi mu omontena na pe dwetire bi ma na ne nyina ebe ya dansefo se dwetire na abebo no wan fa nya adwuma amfa support a yenka bi ma ne biem why adam pacho wa kamate nyame nhira o nti mesra wa wo ne abusuafo nkasa ma ye wi a ye besa afro ne afro maame na ya to aso abonten why pacho mate me da se papa oba pa me de me catch on so your ba fa onsa ye adwuma tama won hia yima o se na ye den adwuma na me tonton ne mama ene ma ben na me ko fa ntade ne mpaboa o tudu beton e won kran tudu nti wo hia yima na wo gyan ne ma ne ton dentia ono menene tse no se bia me ko ba bi koton ade kra no afre me ai obi so ohun ha wo te sport a wo ne be ma we nam nti ono na ka se me nya adwuma ne a wo twa ntro nti weje adwuma from 2 years a won ne tena ye de anyinsen ba mu a wo ba mu nyina wo tifi housewife bogayire unya adwuma bia eti se wan fa mai se ne obeya memada mafia so amfa man what we ni baby dey na ti wo ti mi ka se wa se akwaji skedro dia sika be ni amfa meto ni akura ni dey be ma no wo hwed ni ka se man ne ma nheda nkoyie enti yentu ye nua ma ne mufo mama se wo ni be ma na enya o ma me no onye wo hwe wonim kasa o kasa nye me ntwen ma wo mpie na maka akyerwo wonim kasa oba se wo ni be ma na enya eni kwan se ukotu da esen ka kire be ma no se o ma me agi skedro mommy's boy wo ka ebi kwa no onika pro ko pe kakra wo maame ho maame betia busa ne se nkomo be na oyiri ni wudi obeka so akwaji skedro me maame na nka me mauska sister wabasa na down ho ko pensu oton na fa hai dai be ma ne fa sika ma ifie dua na uni baabi da sister would follow so mo me ma no motu akotena wo mo so no na mtem maame nchen na me free maame wo no hai dai maame no free nkran ne betena ene waje wani so no ena ne bema won hye wo kawa won ne das oni na dasolia oni ho no wuntimi mo bra wo bra ne kuta bema no sese wanga se wa bra bo no ekuta ko yima nso na eni hei wano kasenti ne busu yefo atu ne fo se wo de wonya oba etwa so ware me na me ka akire o omo mpema ne nwale wo ne nwale ne wo kyena
eba no kura no bibi ntia kura ni ntia na maame ben no oye beifo a osan so gisik oye sike draw de ni sika be ma wo hwan na ebeto akura ni din hwan omu nyina sike draw ya moja ena omo de beto ba ni de ne obeje wo hia sika akwa han dan ne de sika no obeje ema eya mo nkasa yie ma no kasa na ya na nye medase mami afia se wa wo se yima ye ne spec etimi mfa yima ma no mafia be sen ase mami afia se wa we afia gituma mawie ma pon show no so mami afia se wa wo se ne spec my name ye de be ma wo se te bi there because MFK bring doctor what they are more was a sack the lady from the studio there the yampam ni penfi studio sir anybody else kra no akoma ya ha den so be ne den ko pejuma ya wa basa de da ho ahye you abetana le me da say ebusia se na midi kan e kan ye no obaadie eye se wa wo nye edwuma bi na ye yesre anka be me yitu kwan yi nka oba na nka wo edwuma bi a wo ya wo eja wo nya kaka wo ho anka se wo rent dan untimi nye odo be man be support o be support wo kakra nanso unsu hwemu nanso ye edwuma na fa support wo ho na because of say be man right says or she say be man right says or ye say na mu di aside ni nia ye de to wo mo so say bu person o hwa akola na wunsu hu na enye bibia na be man betimi di aba nti bebi onu so wo be man nso cheche mo si bebi owo no onu so ble o mo imagine so mutu kwan ya that day no mutu kwan na ebi mo pese ye almost start seni omuska uko obi manso the we ani paniti Ghana ha si obre no sanso no do obi manso so ye de obre ansa na onye sika eseni fie mo fa sa de ntu mutrim na enye se nipa no du ya na sika no minim se onye du obi manso na sika no gu ho bla na befa enye sa na tie nti maame no onhwe mu no onye edwuma bi no onye no njai so de bibia ya to be ma no so no be ma no de kakraba na nso de kakraba na ma support mo ho abrabo no mo na mo bo ababo na enya nipa ba akopɛ na ɛyɛ de ebo so why do so nipa no betina at least support the person nti imana mutifia madane housewife mo my margins obi wo hɔ de be ma na aka kyɛ ne sɛ me mpɛsɛ me yiri be yɛ adwuma ɛne de different but wa unim sɛ be ma no ɛna me yiri yɛ adwuma o ɛna yɛ adwuma o yɛ sɛ yo mpɛsɛ ɔbɛyɛ nti no na wote hɔ bibia na wo bisa be ma no bibia wo be bisa be ma no nchen kra be ma no nti oba no onpe bibi na onye na abegyafo na aka no so fan support se be ma o de ye fa ne se bisia na be ma no wo de bo no wo de se wo bisa se o skasem na be ma ne ka so mini bia ne we you de aye o de ba na wati usika de ato simple ene de o when de simple and short akola no ne na wo ye enye ono kwa na wo ye nti be ma no so ye de atu n'anim ono nso be force because ono no de wi a di nti ono no enye na adu so be rent dan ne de ama oba no eye age oba na age me did say ma me onye open up in certain things but be ma no nso be ye open up in certain things e de my echire mu ye ma yenso ye de yeti ase but ade ne say onhwa akola no all do ye nim say be bi owo no obre but onhwemu no ne de onhwa akwa ebusia ha na medi mo ebesi na me ka sa ha egusa ye emergency Ghana TV channel so be subscribe na wa like na wa japo comment no so e wo comment section as comment ne de ho yiya me papa catch mami esi enesen eni meeting ye be sanso edin hyiemu e wa hebium ebusia makwa